Nti mu na na agya mogya no. Saa ɔboa. Ɔboa, ɔboa, ɔboa. Ɛyɛ fraka. Sɛ wohwɛ a, wohwɛ a, time ohun sɛ volunteers no wɔ hɔ no, ɔsɛ maame wɔrɔ mo ho na deɛ. Ɔnkreti. Ɔmo hyia me na. Plus another. Ɔmo hyia me na sɛ meyɛ bɔdam ni deɛ, asɛ mekɔm baabi bɔdam ni ma akɔ sa nneɛma nso bɛkɔm na nneɛma egum nyinaa yɛ nneɛma a waluti anadwo no. Videos ni guy ne de da fam ɔno na ɔmo ayɛlɛ ne pampee, ɔmo ayɛlɛ ne pampee. Nti guy no na da fam yi. Nneɛma no wɔ nneɛma no ɔkɔ wia no. Nneɛma no mma wei no, but I think yɛbɛtumi ne yɛdi adi nkɔmmɔ na wama yɛ detail information. Sɛ baabi a ɔno yɛ adwuma, in fact, incident mmienu a ɛsi wɔ nyinaa no, sɛ baabi a ɛ ɛ esi no yɛ the same area na last time yɛ record ɛyi hɔ no, ɛna sɛ wei nso ekosi hɔ. Ɛdi bɛtumi ama yɛ more information about it. Okay, nti wei yɛ time a na ɔmo de ɔmo nsa ɔmo akeka no. Ɔmo kye no. Na volunteers, ɔmo kyɛ, ɔmo ayɛ, ɔmo tusu mu wɔ mo ana? Oh, sɛ sometimes ɛyɛ na nipa no bi wɔ a ɔmo play stubborn, nti ɛna ɔmo gua kakra na sɛ enuhu aba na wagye atum sɛ ade no wayɛ nso. Obi wɔ akyi na ɔbɛtra so ɔbɛ play stubborn sɛ ɔno koraa sɛ onim ade no ho hwee, but Na wɔn a mo boa no ana? Ɔma kakra kɔ ne ɛha, assemblyman ni o, assemblyman no. Ah, ah, ɔdi assemblyman ni. Ɛhɛn, ne din na mi werɛ fi, but ɔno abo, Nyame nhyira wo paa, Nyame nhyira wo, wo ne nkɔɔfoɔ no mo bɔ adwuma wɔ hɔ. Mo bɔ adwuma wɔ hɔ. And you see, eduru saa bere yi aho, boys no, wɔn wɔ nneɛma bi a wɔn yɛ yi a ɛnɛ yɛgu so a yɛyɛ education. I'm sure sɛ ɛhɔ nso so yɛde bɛwura hɔ na maame kɔ ama no so na edi me ne edi ne nkɔmɔ anɔpɛ yi. Ɛnua Edward ɛyɛ eye witness ɛwɔ Kɛntinkorɔ no deɛ, video a wohwɛ sisi yɛ edi. Good morning, na te sɛn? Morning, Nyame adom, ɔbea bɔkɔɔ. Yɛde Nyankopɔn ase. Na the last time a yɛne wo di nkɔmmɔ, ɛda mi sɛ mo area hɔ no, ɛhɔ yɛ area a saa nneɛma no kɔ so saa anaa? Ɛkɔ so, ɛkɔ so paa, na ɛha adwen ba ayi ɔno aboba so a ɔyɛ assemblyman no so bɔ ne ho mmɔden biara sɛ ɔbɛka ne saa kɔnsɛm no down ɛwɔ Kɛntinkorɔ no ne ɛyi sɛneɛ because ɛha adwen paa. Na wei no, ɛbaa ne sɛn? Aberanteɛ a yɛhwɛ no a ɔte fam yi, ɛbaa ne sɛn? Aberanteɛ yi, ɛ happened, that was a Sunday ahomakye no ɛwɔ nsɛnyɛ ɛyi masalachi hɔ, na ɔyɛ manini so o, na manini so ɔkɔ wia n'adeɛ ɛyɛ ne mmoa ne yɛ fɛn na soft drinks, ɛna gya na na yɛkyee no, yɛbɔ no dɛsɛdɛsɛ efiri nsɛmɛ ɛbɔ a Silicon Hotel anim hɔ, ɛna ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɔnɔbo ɛyi assemblyman ɛfrɛ sɛ polisifoɔ no na ɔmo bɛfa no, na ahomete sɛ ɔmaame baa hɔ ɛda fam ɛpa ɔnɔbo akyɛw, onua bɛ onua baa ketewa ɛso pa n'akyɛw, na kyerɛ sɛ ɔmaame nso onua ketewa baa no nso so ɛɛya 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 paa. Ah, na enti aberanteɛ no, area hɔ ɔ ɔ area hɔ no mo ɔmo nim no wɔ hɔ anaa ɔyɛ area boy? Ɔyɛ area boy, nsɛmɛ wa lɔse nsɛmɛ wa na nipa okɔ wia na adeɛ nso so ɔyɛ ɔmo te bɛn. Wahyɛ. Na ɔgye bɔnne sɛyi. No, nti obu ani anaa obu store n'ani? Ɛyɛ dɛ container anaasɛ yɛ nnua deɛ yi bi na yɛde abobɔ? Which of them? Ɛyɛ container, ɛyɛ container, ɛyɛ container. Ɛna obu ani? Ɛna obu ani, yes. Ɛy. Hwɛ no nti ɔmo ɔmo mo fɛ ne sɛ wɔ area hɔ? Ɛɛ, ne di ɔsɛ okuta some nickname bi. Ah. Yɛn mmeranteɛ na ɔmo aba nicknames no ebi da no so, but unfortunately me ne din no. Nti ɛyɛ volunteers no n'akyi na anaasɛ na yɛ obi na ehu yɛ a ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ ɔkɔ se? Yes, obi na ehu na ɔkɔ se yɛ fɛ ɔfrɛ ɔalɛte ɛyifoɔ no, volunteers foɔ no, ɛna. ɔmo hand over operation no yɛ biribiara. Ɛyɛ ɛyɛ very sudden, ɛyɛ very Na sudden. nneɛma no ɛyɛ nneɛma bɛn saa mo Ɛyɛ ɛyɛ mo more tumi bag gye nneɛma no ɛyɛ nyinaa ɛyɛ ɔmo more bag ɛna ɔmo gye nneɛma no nyinaa anaa wɔde bi adwane yɛ. Ɔmo akɔ bi adwane, ɔmo akɔ bi adwane etu sɛ na ogu so a ɔyɛ wei no kɔnɔdeɛ no ɛna yɛbɛkyee no. Nti sɛ polisifoɔ no bɛfaa ayi no, yɛfrɛ no sɛ ɛmo no ne drinks no as an evidence na wɔde kɔɔ Tech police station hɔ. Wow. Sisi ayɛ deɛ eh, volunteers no gu so a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Wɔn yɛ adwuma paa, wɔn yɛ They are adwuma, doing wɔn well. yɛ They adwuma are doing paa well. They are doing well. They are doing Wɔn well. yɛ Very adwuma. very well. They are doing very very well. Like I said the last time, the way wɔn si wɔn adwuma no, esi wo ba Silicon Hotel anim hɔ a, wɔn amount barrels mmienu, anim hɔ ɛne aseɛ hɔ, wɔde kɔ nsɛnniɛ hɔ no, wɔn asɛ si barrier foforɔ wɔ hɔ. Nti wɔn run two shifts, ɛyɛ ɛyɛ wɔn yɛ they are doing very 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 wonderful work paa a wɔsɛ nti nkurɔfoɔ ne nsɛnniɛfoɔ ɛbɔ wɔn aba so paa because apɔnfoɔ no bere a wɔn asi di wɔn ani asi adeɛ no ɛ ahomete ahomete paa, ahomete ahomete na deɛ esi yɛ no no. Okay. Me nua, yɛda ase paa. Yo, Ɛyɛ na mpatwo na yɛ ɔno nko anaasɛ na ɔwɔ nkurɔfoɔ a o na ɔno nko ara, ɔno nko ɛna ara. mobisa no nso wanka sɛ ɛyɛ operation a ɔmayɛ a wasesa nneɛma no bi dada ɛna abɛbɛ pie hɔ. Okay. Me nua, meda ase paa. Right. Ɛdi ɛno no na nɔpɛ yi woba yɛ Facebook page, Akoma 87.9 FM. Mmeranteɛ yi aduru this period, there are a lot of things wɔn bɛpɛ sɛ wɔn bɛyɛ and I can tell you, entry containers ɛho nneɛma bi sei no, wonim sɛ I remember last year somewhere, is it Kɔde anaasɛ Ahenkuro area so deɛ na wɔn yɛ ne sɛ boys no menim ha a wɔn yɛ saa adwuma no, container no wɔn tumi container no baabi a esum anaasɛ baabi a ahaide no ntumi kɔhyɛ akyerɛ ɔyɛ operation na wɔn atwa container no. The last time ne yɛsi binom de sɛ acid o sɛ dɛn ɛna egugu container no ho aa na yes, na create nti ɔmo pem ya na ewuram na ɔmo ɔmo ɛ ɛnyɛ easy o. Ti there are a lot of things a nkurɔfoɔ no at this point ɔmo bɛyɛ ɔmo sɛ na ɛsate anɔpɛ yɛ futuo na na egu so a yɛtu some of these things ɛha adwen. Nti no yɛbɛsrɛ na yɛka ne sɛ yɛmmɔ ayi communities a assembly members a moatumi ahyɛ ama deɛ yɛfrɛ no community watchdog a ɛyɛ volunteers no, moyɛ ho adwuma ɛden. I have said it, meyɛ sure sɛ assembly member bi a wɔtie ma nɔpɛ bɛka sɛ asɛm a moka yi, by now obi deɛ amfa anyɛ yie because wɔanyɛ key people bi a moma support no. But wokɔ communities ni bi a, there are people a wɔn hu ne sɛ nkurɔfoɔ antua, because in most cases wɔn hwɛ sɛ bi efie biara no, efie wura biara bɛtua sɛ bi abosome so a yɛba abɛgye 10 cedis, yɛba abɛgye 50 Ghana cedis. Ne nyinaa ne sɛ yɛde boa ma mmeranteɛ no, wɔn nso so wɔn nna wɔn tete moto so na wɔn nam community si mu hwɛ sɛ yɛyɛ ada no na wɔn mu nam mu hwɛ sɛ akorɔmfoɔ ɛde papapapapapa. Sometimes wokɔ hyia team bi na ɔmo nso ɛden na ɔmo kuta weapons a wobɛnya problem. Ɛde papapapapapapa and Nti and adwuma a ɔmo yɛ and you no, see, ɛnyɛ easy sa. Ebi wɔ hɔ a ɛdi mu a mo me se yɛwɔ communities ni bi a assembly members na ɛyɛ difficult ama mo so mbɛtumi implement. Ne nyinaa ne sɛ nkurɔfoɔ ntua sɛ bosome bɛso na yɛbɛwurawura fiem sɛ yɛbɛgye sika, wobɛba no na ayɛ biribi ɛwɔ hɔ mentua mentuafoɔ no. DJ Same Information Center meyɛ nkyerɛ anɔpa yi ɛwɔ mpobi ɛsɛ show no yɛ live anɔpa yi wabiem afutuo no bi kɔma nkurɔfoɔ bi a wɔ mpobi bi anɔpa yi. Yɛde ka aka sɛ wobɛ kurom ayɛ careful ɛne yɛka wɔ security nsɛm so so ne yɛka yi sɛ bɔ mmɔden sɛ community watchdog no ayɛ volunteers no ebi wɔ area no ayɛ fie wura a tu ho fo na moyɛ ɛma no gu a ɛyɛ egu egu mo tiri so because police a yɛwɔ within our system no. Ɛnyɛ enough to do deɛ volunteers no ɛyɛ no. Nti assembly member bi de initiative aba sɛ volunteers yɛde ɛno na ɛbɛboa a complement policefoɔ adwuma a wɔyɛ. Na woyɛ fie wura a, ɔse 20 Ghana, 50 Ghana, 100 Ghana abɛtua Ntua. Ɛde aboa, ɔso ntua a, egu a ɛbɛgu tiri so. Sɛ no.